Yo, wo deɛ tena ase, ade korɔ no nyinaa bɛkyerɛ mu ama yɛn nyinaa yɛtie bi. Na deɛ moyɛ no, Precious, ɛnyɛ, ɛnyɛ. Na akɔ akɔ, wo deɛ twɛn, hwɛ baabi no, hwɛ baabi no. Nyɛ ɔna akɔtena wo sɛ wopɔ bi de wo ma akyɛ no osɛdeɛ koraa. Hey! Yo, ma ne nufoɔ ɛ, ma ne nufoɔ no ɔnom. Wɔn wɔn kɔdi bɔne a. Hwɛ ma ɔne ne te kaa mu kɔ ɔpɛ sɛ ɔne me yɛ wɔ kaa mu. Ɛnneɛ wansusu amfa ama no. Ɛnneɛ wansusu. Ma ɔno ne ka kyerɛ. Yii wo maame kuo ni deedem wo aha ne ɔha wo deedem wo zigi wo zagam wo deedem wo hei ne hei wo deedem wo zigi wo zagam. Wansusu. Ewiase twa me maa o. Wɔma no fianga ɔho. Sɛ mi maame koraa mɛnyi ne style. Sima na kaa yi o. Wɔn soro me. Maame me ankasa nkyene nkamfo ne ho deɛ but bɛrima ɔne me ahyia bia ɛnɛ nnɛ nyina onyame ɔsa pɛ sɛ ɔne me nyɛ biribi. Wɔn se deɛ ntia. Wɔn sɛ wɔn wura me mu anaasɛ electric asɔ. Ekiki me. Ekiki me. Hey, wodi asɛm bɛbɛ o wo wo wodi asɛm bɛbɛ fie ha. Menim sɛ ɛna ɔmo dɛɛdɛɛ me de ama ɔmo tumi ka nsɛm o. Ka nsɛm no kyerɛ me ɔmo se deɛn. Ɔmo ee maame woyɛ sweet o nsɛm ka. Otumi ka sɛ, Last bi deɛ meyii no style bi, ɔse style wei deɛ nka obi kɔyii me wɔ abɔnten deɛ a anka mɛto me phone koraa ato atwene nsuo mu. Obi kɔyi no abɔnten a nka ɔbɛto ne phone atwene nsuo mu. Nka mente ne nka koraa. Setaase bɛn no no? Ee wei deɛ ee wei deɛ setaase bɛn no no? Ei wo deɛ. Madam, wo na ate wei a woboro nsɛm so yi. Mese, nyɛ wo na wote me nua Akosua ti eh, show so a woboro nsɛm yi. Precious, eti deɛ woyɛ yi, ɛdeɛ paa na wobɛnya. Ɔn sɛ wobaa me kora na menhu. Wobaeɛ no w'anim no asɛ obi a mennim wo. Na mebusa wo sɛ, ah, asɛ menim wo baabi na asɛ menyem no mebaa ha. Wowo foforɔ no wobaa ha sɛ wo light bill yɛabɛtwa Ɔbaatan, yɛabɛtwa wo kanea mu ma wo kun yɛ taxi driver, watu pia afɛ gyan, yɛhwehwɛ no a yɛhunu, ɛma yɛgyegye sika ma wo. Ɛdeɛ bɛɛ biem ɛna wo sɛ duru Ezra. Ma me nwie, wo sɛ duru Akosua hɔ, ɛnɛ woasan aduru ha. Ɛdeɛ, kyɛ sɛ, eti wo nko ara na wawo a, wayɛ, wode ayɛ business, wɔn kɔdi bɔne a, wɔn adeɛ bi a wɔhyɛ dadeɛ akata ne ti. Wobaa ha no a wogyee sika no ɛkɔsii sɛn? Ɛna meka sɛ mo sika no evidence no nyinaa wɔ me phone so mandi na deɛ nti a maa mede ayi ne kataa m'anim maa sɛ ebi a mekɔ TV no so saa no na amanfoɔ de kyerɛkyerɛ me maame a na ɔresu saa. Na gyae kwae eti wo nko ara na wawoɔ a wofiri one TV station to another yi. Wɔ hɔ no a mekɔeɛ mankɔ sɛ wɔn nkɔgyegye sika mma me o. Na akɔyɛ dɛn? Me meka kyerɛɛ wɔn sɛ mepɛ obi a ɔbɛgye me ba no, ɛno ne m'ayi titiriw a mede kɔe. Nti wɔn no mpo nnaa na ɛyɛ den, nti me nsɛm a mekeka mpo no, ayɛ sɛ wɔn no se menka asɛm a Woboa. ɛbɛyɛ tentene. Woboa. Ɛna wɔn nso Wɔn na menim ɛkaa wɔn. sɛ keka nsɛm a wokeka yi. Dabi, mekyerɛ sɛ wɔn Hey, se memma precious. story no nyɛ dɛn, ɛnwa. Tam Nso bɛn na wɔn menim kaa no, saa madi kyerɛ kan wo? ayɛ dɛn? Tam bɛn Ma na wɔn mentwa ntorɔ da. tie? Tam bɛn na wɔn kaa sɛ keka saa? Sɛ before sɛ wɔde me kɔ akɔwura studio hɔ no. Ɛna wɔn kaa sɛ keka saa nsɛm no, woyɛ akɔdaa bɔne. Sɛ woyɛ saa na wo ne akɔsoa wo ne no ani ne yie. Frɛ kɔ no wana menkasa, ma menkasa. Precious, ma menkasa. Sɛ wobɛtena keka wei a, na wo ne akɔsoa akɔsoa ani ne yie. Mama kɔsoa ani ne yie. Wɔn no, wɔn adagye a yɛde wo kɔhyɛ baabi akɔkyiw sɛ kɔkeka nsɛm. Adɛn na woyɛ saa? Etu kɔ akosua wanyi one cedi koraa ama wo. Kyerɛ mu ɛ, metie. Me me kɔɔ hɔ, me me ka kyerɛ wɔn, me nyɛ mu no sɛ me ne boy ne case edi kan de kɔɔ hɔ. Nti me kora mpo me kɔɔ hɔ, me ka kyerɛ wɔn sɛ me wɔ foforɔ no me baa ha sei. Ɛma wɔn kora mpo yɛ saa de nti na me nyɛ mu no wɔn na edi yɛ asɛm. Na ma wo a mesan wɔn ho de aba ha sei. Wokɔɛ na wɔn se ade nti na wasan wɔn ho de asɛm aba ha. Ma me ntwa ntorɔ da. Hey, hwan na kan? Akua no, ma akua no. Ma akua no, wɔn na ɔkan yɛ. Ɔno mpo na ɛbɛhyia me aseɛ hɔ ɔde me fo. Sɛ ade nti na ɔde w'asɛm aba ha. Ade nti na me menye mo ɔmo na edi m'asɛm. Na ma wo awie a mesan ɔmo ho aba ha sei. Na meka kyerɛ me sɛ ɔmo kora na menni kaa sika obi na ɛde me baa ha sei. Ɛma ɔmo kora mpo maa me sika a mede kɔtua light bill. Na sisi a deɛ ehia me a maba ɔmo hɔ ne sɛ mepɛ obi a ɔbɛgye me ba no. Ɛna ɔmo ne mmom Yaa. tu me fo sɛ. Mesrɛ Saa wo a wowie asɛm atwa ne a nyinaa ma me na nti mensɛnde ma akɔsoa. ɛyɛ me dɛ paa nsɛm a wabisa me saa asɛm no mpo. Ɛna ɔmo ne tu me fo sɛ saa asɛm no a meka no deɛ sisi a me ho kyere me na meyɛ dɛ meka saa sɛ daakye bi Nyame hyira me mɛkɔ nipa korɔ sɛ mekɔ akɔgye me ba. Ɛna mese daabi. Nti ɔmo de me kɔ tena hɔ na ɔmo se me nstate mfiri me nyem no a me ba ɛna mese oh ma sɛ no deɛ atwam ɛna ɛnyɛ no so nti na me baeɛ. Ɛna ɔmo se daabi ɛwɔ sɛ mema story no yɛ dɛn ɛwa. Nti me nso ayɛ sɛ menhu asɛm koraa a menyɛ dɛn ma menka. Nti ɛwɔ sɛ mede m'adwen ɛkeka asɛm bi na ɛwa. Ɛho nhia. Ɛho nhia. Mɛka wei wɔ ha. Ɛma mesɛe obi. Maa mensɛe ɔmo da. Ɛno ɛno nti, me deɛ ɛnnɛ no ba a wosan ba a yɛ yɛnyɛ wo dɛn? Sɛ mampakyɛ o, before sɛ mɛkɔ hɔ, medi kan frɛɛ mo production line. Ae. Nti na bra no se ɔbɛfrɛ me. Na asɛm no a meka deɛ ɛyɛ asɛm kɛseɛ. Nti wo deɛ menya aboterɛ, ɔredwene ho. Nti me mekɔɔ kurom no, na sɛ asɛ mayɛ Wo baabi a maame mepɛ wɔ sɛ yi? meyɛ Wo ɔwɔ maame wɔ kurom. wɔ yi? Kuro bɛɛ Ɔwɔ so? Tɛpɛɛso hyiaeɛ. Wo maame Saa ɔyɛ yarefoɔ? Pakyan. Ɔyɛ ane he? Saa da no a mekɔɔ hɔ mpo no, me bra mpo huiɛ, ɔne mayɛ aka. Saa Na da deɛ no woyɛ no sɛ yɛ ɛyɛ too much dodo. Eti wo nko ara na wanyinsɛn. Mepɛ sɛ meyɛ biribi. Bɛrima no a ne ne woyɛ no wɔwɔ yi? Mampatwe na menhu baabi a ɔwɔ. Da no a mekɔɔ TV so na amanfoɔ frɛfrɛ no ka kyerɛ na memfrɛ no koraa na nkɔ sɛ wasesa ne namba no nsa na ɔfrɛ me nti mekɔ ɛnnɛ a meba ha yi memaa no yaree na ɔno nso de tuu nti meka kyerɛ no sɛ ne yie mu mpa ɔma yɛn nyinaa yɛnyɛ dɛ yɛmmra sɛdeɛ Wo maa wo ɛbɛyɛ a kunu no yɛ aware sɛ nnɛ nso woba ha abɛgye Paatwɔ sika? daabi daabi mepɛ sɛ mede nkoraa no ɛma Ɛna obi. wo kunu no nso agye atom sɛ fa wo ma no Paatwɔ ma obi? ae. IBJ, Monyi ne kunu no number na momfrɛ no ma yɛn. Nti me koraa meka sɛ ɔma yɛn nyinaa moafrɛ me nti ɔma yɛn nyinaa yɛn mbra ɛna ɔsɔɔ ne IBJ, number bɛgye ne kunu no number na frɛ no. Nti ma mpakyɛw nyɛ sɛ bia mekɔ TV so sɛ meekɔ sreses oh dabi sɛ maa mewo me ba wei me ho kyere me paa me ho kyere me koraa kyɛn sɛ mawo ntaafo wei me koraa mpo no TV so na ayɛ a na mefɛre but pressure no ɛba wo so a ma Hey precious, wano ɔde o, ɛna innocent face. Gyae deɛ woyɛ no wate. Na bɛrima no ɔnye nkora ne maame ɛ. Wɔne nua baa bia nso. Wɔsɛ ɔne ne kuu kasa nti ne kuu kura sɛ ne kuu sɛ nso sɛ wɔmfa ne ma ne mmra ne yɛmfa ma obi. Eti frɛ ne kuu korɔ no. Nea musa no sɛ nokorɛ a, bɛgye ne kunu nɔmba me sɛ kyampɔ ɔde abrɛ mu. Na saa adeɛ no a moyɛ a mohuri firi ahurisi apɛw no. Mampa akyerɛ wo nti, Ezrafoɔ no, deɛ meka sɛ ɛyɛ me dɛ sɛ wobisa me ho asɛm no nti, wɔn no ka kyerɛɛ me sɛ nka menkɔ me kurom, wɔbɛhwɛ kwan a wɔbɛfa so aboa me ma nka manya adwuma bi ayɛ dɛn ayɛ, ɛnneɛ me maame kɔsɔɔ mu a mɛtumi ayɛ biribi nti wɔyɛɛ sɛ wɔbɛfa bidie na nka mensan mpɛ nsuo na meka kyerɛɛ wɔn sɛ me fridge no moto no asɛe. Nti wɔn kaa sɛ menkɔpɛ repair afei deɛ maa Saturday no mefrɛɛ maa Akua. Ae yɛnya message sɛ wokɔɔ Sompa ma wɔn gyigyee sika ma wo. Ɛna mese maa sɛ mebae mekaa ne nyinaa kyerɛɛ mo. Ahokyere wɔ akoa mese maa saa asɛm no ayɛ me yaa besi na yɛba kwa na meka kyerɛ wo ho kyere wɔ akɔ w'abusuafoɔ hɔ wonyɛ papa nti na yɛsere wɔ social media no na mese oh maa Na nka deɛ na nka ɔnka nkyerɛ wo? Dabi maa me me baeɛ no. Ka deɛ na ɔmo nka nkyerɛ wo? Meka nokorɛ kyerɛ mo sɛ me wɔfa Ɛka ma akua nka deɛ na nka ɔnka nkyerɛ wo? Woayɛ innocent face precious me menim sɛ wonyɛ. Maa yɛ deɛ meyɛ. Maa deɛ nti a asɛm no yɛ me ya ne sɛ. Woaba abɛtena ha bɛporo nsɛm so sɛ ɛna wokɔ Ezra na ma akua hu na ɔse adɛn nti na wode w'asɛm akɔ so mpa ɛna fa bɛ create confusion. Mo nam one radio station to another na mo create confusion na me ama da so adeɛ. Me nyɛ m'ani so a. Meka na awo a mekɔɔ so anka Nyame nko anka me wu. Mentwa ntorɔ nto maame no so da. Wo boa ɔnkaa hwee mfa asɛm biara nto ne so. Me kwa na mepɛ platform kɛse a mɛtena so de aka saa asɛm no because ma ɛyɛ me ya o. Precious. Ma ayɛ me ya. Na adɛn ɛyɛ false sɛ sɛ Ezrafoɔ no gyegye sika bi ma wo anaa? Na wo haw ne sɛ nyɛ na ase wokɔ frɛ ma akua sɛ ɔmɛyɛ wo fridge a wo bo afu no. Ma akua no sika bi wɔ ne hɔ. Case a me mede baeɛ no mo mo de ato nkyɛn na mo mo ma me another ayi foforo na sɛ me sɛ frɛ mo abisa mo ho asɛm a ma nsɛm a maame no keka na me wɔ hospital mpo nurse foɔ no nyinaa kaa sɛ deɛ ɔmo ne wo ka deɛ ɔmo ne wo andi ne yie Saturday no na me wɔ hospital koraa mpo Nsɛm a maame no keka kyerɛɛ me wɔ fon na ɛyɛ me ya sɛ yam na mede kasa nka me rekɔɔdo de kyerɛɛ mo. Ɛno nhia me, ɛyɛ ntie ne ɛni hɔ bi. Me sɛ chapɔ toto. Frɛ bɛrima no a ɔno deɛ wato ne pa ɛne ɔbaa akwadaa abaayewa yi awo a wɔse ɔpɛ obi ade ɔde ne ma kyɛ no no. Frɛ no ma yɛn. Frɛ no ɛ, mmusa no. Hello. Hello. Eh, me pacho Mr. Boakye nie. Yɛfrɛ me Wɔhene ni. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so. Wo me pacho wo naa ne Precious awo no. Na te sɛ wo yere no ɔne nam one radio station to another nti Boakye ne ababaawa ɛwɔ yɛ wahu w'ani gye ho. Sɛ sisi a mewɔ baabi biribi deɛ ɛkɔ so. Wɔse wo anɔpa no ɔka kyerɛɛ wo sɛ wɔɔba TV so na ɔde wo mma no akɔkyɛ ɛna wo se a ɔmfa nkwadaa no mmra. Nokorɛ bi wɔ mu? Wɔboa, wɔboa, deɛ woka kyerɛ sɛ wonim ho biribi. Eti womfɛle sɛ aberanteɛ a woka kaa na wo ne ɔbaa wo na ɔnenam radio station Wɔfiri ha no wakɔ ha, wɔfiri ha no wakɔ ha, wɔde ato so. Kɔhyini bɛɛma, kɔhyini boakye. Ɛna ɔno nso gyimfoɔ abaayewa, ɔno nso di akyire ɛna ɔnenam ɛna ɔka nsɛm akɛseɛ a ɛtwe akra. Ɛbɛsɛe Ezrafoɔ de akyerɛ yɛn na menyɛ interested. Awuraa, wokɔɔ na anyɛ nyɛ nyɛ na akɔsoa, ɔbɛyi sika ma wakɔtɔ aduane adi. Wɔn amfa ama wo. Seesei no, bɛrima no, wo ne ne na ɛte anaa wo ne wɔn na ɛte? Bie w'ano. Enti ɔte he? Bɛrima no wɔ he? Eti wo ne wo mma no nko ara na ɛte fie hɔ? Ei! Wo bra no a wo so ohun sɛ wowɔ TV so a ne bo afu no, ɔno ɛde adwuma. Ɔtontɔn phone covers ne earpins. Eti ɔno ne bo afu no, ɛne ɔma sika nkɔtɔ aduane ni ɛ? Ɔse obi koraa na ɛdi sɛnde no wɔ yɛ kurom hɔ. Kuro bɛɛ so? Baabi a me maame wɔ no. Kuro bɛɛ hɔ yɛ he? Asuhyiaeɛ. Ɛhe? Tɛpɛ Asuhyiaeɛ. Ɛfiti hɔ koraa. Ɛwɔ yɛ Asante region. Tɛpa ɛyɛ a. Nana ayi. Ɛdu sɛ atwene wampem. Nana katakyie awia o kyepea o mekyea o mete wo nka kye. Tɛpa man. Ei! Why w'anim toro kaa w'anim kɔɔ sɛ sɛbesɛbe adwaman ha mu ɛna wonenam radio station a wodi kwasasɛm kɔ akyerɛ nipa wote hɔ wosere wosere yo yo agya tonte ho eh, my lady ɛbɛkyerɛ atiefoɔ nyinaa never never na wɔagye no nyɛ a n'anim horɔdɔɔ sɛ atwe ahorɔdɔɔ deɛ ɔkyɛ ne gyina Wo de kyɛ no forever and ever. Ma ba kyɛw ae. Wɔn yɛ mmaa anaa mmarima? Mmarima. Mmarima mmienu. Pakyɛw ae. Wo de kyɛ. Pakyɛw ae. Yɛ ewiase tie o kan sɛ wokura mma ntafoɔ ka bɔ wɔn din no aka wɔn bosome a wɔn anya. Pakyɛw yɛ nya nto wɔn din. Ah nti ɛsɛ yɛ ɛne ɛsɛn yɛn to wɔn bi. Pakyɛw. Nyame kyɛ ne ɛyi nyame ate. Nti nyame kyɛ ne nyame ate. Enti bom wae sɛ wopɛ sɛ obi bɛgye wɔn forever and ever nti obi a ɔpɛ no wɔmmrɛ mmɛgye na fa number to dwa na wɔn mfrɛ wo na wɔn mmɛgye ba no. Mepakyɛw wo a wopɛ ɛba mpakyɛw wobɛtumi agye number yi na wafrɛ me. Mmobɔ number no ansa wo deɛ bobɔ nkwadaa no din na ka Pakyɛw bosome edin a no wɔn deɛ agya. yɛnya nto nti ɔmo Ɛnyɛ nni na din. mama wɔn bi no Nyame kyɛ Ah ɛne Nyame kyɛ Nyame ne ate. Nyame ate. Ahaa. Enti obi ɔpɛ bi a ɔmmra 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 so mpa ha. Ma Ɔmo pɛ. mpakyɛw ayɛ sɛ meyɛ deɛ di agorɔ koraa m'ani bere sɛm paa hmm. Wo yɛ okay. Ɛnyɛ ayi post ɛdeɛ bɛ ɛdeɛ bi a bi a ɔmo wie a yaa ɛda mo no nyɛ bi a. Ah yaa yaa Grace to pause deɛ. Postpartum depression Wɔade wɔyɛ abɔ dam. Wɔn wo a yadeɛ bi saa wɔ hɔ o. Precious, ɛyɛ dɛn na wanya pressure no? Patrɔ me wo wie yɛ no 2 weeks time. Ɛna wo nyae? Patrɔ ae. Wo maame ma no tɔ so sɛn? Mmiɛnsa. Mo yɛ sɛn? Yɛyɛ four, me nko ara na meyɛ ɔbaa. Ɔbaa baako a woda mu a wowɔ ama wo maame no. Na kɔ mo mo kuro no so hɔ yi. Wo maame bankye koraa na ɔwe a sister. Wɔn Adɛn na ampɛ sɛ ɔbɛkɔ hɔ? Maame, n'ano koraa mpo, mɛdidi sika koraa na mede sɛndee me maame. Ɔn hmm. Wo na wo no wo sɛndee wo maame? Na papa wɔ yi? Me papa deɛ wanhwɛ me koraa nti, but wafiri me wɔfa mo na ɛhwɛɛyɛ. Na wo wɔfa mo no ɔmo wɔ nti nea atwa guo yi ntentan so yi nti ɔmo nhu. Me nyaa pressure koraa kɔdaa hospital no na wɔn ayi me na maa nurse ni baako frɛ me wɔfa ɔka kyerɛɛ no sɛ kegyetia na ɛhye no ne yere store ka ho nti n'aso ayɛ hye. Me se maa yɛnka nsɛm pii o me wɔfa ɔwɔ sika paa ɔtumi kɔkyɛ TV Ɔkɔkyɛɛ TV 22 pieces, me maame te hɔ, wamma no bi. Ɔkɔkyɛɛ no wɛn? Yɛ kurom hɔ. Ɔtaa kɔyɛ adɔeɛ wɔ hɔ nso ɔmma me maame. Wo wɔfa no wɔ kuro yi mu? Ɔwɔ kurom ha yi a, ne store wɔ PZ. Yɛfrɛ no sɛn? Agyenkwa Enterprise. Wo wɔfa paa? Me maame na ɛdi n'akyi. Anaa Precious woyɛ akwadaa bɔne? Ma mpakyɛw, daabi. Ɛna ɔmo mmoa wo? Me maame koraa, ma Kɔ ɔmo bɛhwɛ me maame koraa na nka ɔmo nhwɛ yɛ koraa nka yɛpɛ. Ma nsɛm pii o, me maame ablɛ me nana ho. Asɛm yi koraa na mepɛ baabi a mɛka. Me maame, me nana daa fam 7 years. Yɛ kurom hɔ, ɔmo a ɔmo hwɛ deɛ obiara nim. Me maame pagyaa me nana, me nana affect me maame ma me maame. So ma me nana wuiɛ, ɛna me wɔfa mo se ɔmo maame awu nti me maame so manhwɛ no. Ne mma nso so a yɛnni bi. Nti me bra panyini no a meka sɛ ɔtontɔn phone covers no, ɔno na na ɛhwɛ no. Nti ama me nua no a ɔdi m'akyi ketewa no, ɔno sɛ ɔde kɔm koraa na ɛwie SS. Ɔwie a ɔma mfiri no akora ketewa ɔde akɔhyɛ galamsey ase. Nti ɔno koraa na yɛ a na ɔboaboa me ne sɛ naano mefrɛ no, ɔno nso soldiers fo aba abɛhyehyɛ ɔmo machine no. Nti naano koraa ɔno nso sɛ ɔfrɛ me ɔfa baako na ɔpɛ sika kakra wɔ ne hɔ. Nti ma yɛ nsɛm pii. Na nea ɔde bɛnenam radio station ne TV station kɔ ɔfa hɔ wɔ PZ yɛ. Ah. Meka sɛ memaa nurse ni no frɛ no koraa. Mekɔ hɔ a mennya mmoa biara mfiri hɔ. Sɛ wahu sɛ wo ne wɔfa ase wabɛgyina wo kura wo ma wɔmfi wo. Ma mese wo deɛ yɛku sɛ yɛde me maame gyina ne yɛka sɛ me maame nua ne agye ngu obiara bɛka sɛ nyɛ no yɛnka nsɛm pii ɛyɛ abusua mu asɛm nti ama yɛ kurom wohwɛ fie ama a wabɛsi asi yɛ kurom hɔ a woka sɛ wo ho kyere wo kuro obiara ngye ndi. So wo maame na ɛte fie hɔ? Ɛne me maame panyini ne ne kunu. Me maame panyini ne ne kunu. Aborosan na wɔasɛ asi dantia abɔ ho. Nti wɔde aborosan no soro no ama tikyani baa bi na ɛte hɔ plɛplɛ hɔ na me maame wɔ aborosan no ase. Na me maame panyini no wɔ dantia no mu, ɔne ne kunu. Mayɛ nsɛm pii. Nti me maame adamfo bi, ɔno na yɛ na yɛnya sika nkɔ ɔboaboa me maame ne ne kɔ afuom a Last week Saturday maame no afrɛ me ade kyee Sunday a yɛse maame no so awu. Hey, abi deɛ mfa kɔɔ mmienu ne nsɔre wae sɛm no dɔɔso ɛborɔ me so yo yɛ deɛ yɛntumi nye nkɔlaa sɛ yɛɛfa anaa obi mɛgye eti sɛ wayɛ serious a precious ɛne agyere kɔ social welfare na mo ɔmo yɛ nkrataa to so Wate? Na gyae ananteananteɛ no, nkɔ baabiara biem. Ɛyɛ, ɛna akɔ baabi nso na obi boa wo a, nkɔsɛe nipa no wɔ baabi foforɔ. Sɛdeɛ ɔde Ezrafoɔ abɛtena anka wobɛkeka wɔn ho nsɛm no, yɛnyɛ saa. Wate? Nka biom, ɛyɛ. Ɛna ma akua ase na ho ase no, twa so. Na ma akua no, sɛdeɛ ɛsɔn wo, biribiara nni no hɔ. Ɛyɛ mmoa na wɔn nso boa wo. Wokɔɔ no so wɔn ma one cedi koraa anaa ɛnam show no so ma wonya one cedi koraa wɔn aboa wo precious na onya adwuma a bɔntere na ekura no no yaa wobɛgye wɔn anaa ah ɔde wɔn bɛkɔ de ka ne ɛpɛ adwuma ma wɔn ɛ wonya adwuma a wobɛyɛ ɛno na wode aba ha nka baabi abi nka baabi abi nka mepɛ sɛ meyɛ adwuma batɛ nkora n'ani ase toratoratoa Sɛ maa na menyem no na metɔn mɔle but sisi a na mepɛ sɛ me start no mentumi mfa wei nhyɛ akyire mfa wei no mmɔ me bo nkɔ akyi ma ɛnna ayɛ Wei nyinaa bɛrima no bɛsan abɛdaadaa no nna kɔda. Ma sese koraa de bɛrima biara ho nyɛ m'akɔnnɔ.